yawo Adukrom ye Nifa Division na abontindom himia na edi animu no afi 2024 ye Nifa Odwira Festival and then I will go data de atonsa afre na nanoma hemfo a wowo Akuapem and Ghana memu nyina na waba abeboa afahye no ne ayehu sese ye abontindom himia ene ne hene nana obri ono na ote na bakema already asawi enti abusafo ono ena wonga dikan apeja ono wonga maneso dawo Adukrom na wo na hofa na sika na hofa no sika gold na nikente no so feye papa ni amatini se abontindom hini eyine afia edikan a wan asoa no na otai enantew na so afide wan asoa no eyine afia edikan nana ridi asaw nana phantom from asaw nana edino feye papa efe nana odikan a wan asoa no na minim se amane no ntiamu bi wo ho ana se ha no obia tumi afro dikan ana na minim se ayana woko impempi no se ayana woko nkrokro ni bi one day na wo nipa ana hemfo a wo ho kwan se wodi anim ne won a edide so saa na eko na minim se saa na eti ewo Adukrom ha enso a eti ebebisa se yenya obi na yehu se onim de na obetumi akire yemu a na yene no edi komo se wo hwe enso a utumi hu se nana no mudu baabi a na won agina na wo kura snaps na wodi bi egu form nana no mu kura snaps na wodi bi egu form yo enya baabi a saa na aya wodi gu na eno so yebebisa yebepempen ya wonim de na yebisa yebepempen ya wonim yebisa se denti na na bani ade nsa egu biai bi senia eti wo baabi no se saa na eti ewo ha na ni nyina no yebebisa ita abontindom ena sabri otina pakema already asound efe na wo hwa abontindom no owodom wo kese obi abontindom a yebechire mu kakra edom a ewo kro ni mu nyinara ono na oda won ano se koba se ohene epedom de won akodi juma bi ohene ritu kwan na opedom bi edi na chia abontindom ena etise ohwe na ope nipa a wode won beko akodi se adwuma no nyina etise abontindom a na etise woni mabu wo pro ni mu ekanye papa etise wo obi a wo ho ma obi a abontindom sa ankoba sa na edubre a wo hia odom a wan hwa na wo ngadi kwambo enti nane a etene eguso Adukrom we Nifa Odwira Durbar 2024 sena medi kankan no afi Odwira no wori ya ne kase mpempi no na Adukrom Odwira na so afi mpai se emre dan na so wadan wo ho eti se Nifa man ekwo wonganim Nifa man ekwo wonganim enti wonyina ka wo ho abom sa afi de wori ya ne kase afi wori ya ne kase enti wonga ya Nifa man e kire se nanano mahemfo nanano mahemia wowo Nifa memu nyina ena aka aboma wori shefen
enti na kyerɛ sɛ wohwɛ ɛnyɛ ketewa sɛ woyɛ obi a wadi akyi akyɛ wobɛhu sɛ Adukrom nkoa koraa kɛsɛ wɔhyɛ fa ɛnna fam koraa na ɛyi a nifama nyinaa aka wɔn ho abom enti wohwɛ baabi a yɛadu ɔhene redan ne ho ɔhemea adi kan adan ne ho na baabi a wɔda wɔ ho no ɛyɛ wohwɛ a wobɛdu soro hɔ a Presbyterian Church of Ghana wɔn junction hɔ ɛna ahemfo no nyinaa ba bɛdan wɔ ho na baabi a wɔbɛsɛ akɔ de hɔ yɛbɛdi akyi na yɛde ho update no ama wo Sabri ni amuhwe kokoko people ase ni amuhun sesi ya people ase odikro ni odi so no ye mankrado ne mare hemia then ni ono so odi so no ye mankrado hemia okay yenu se berema bi nso de achi ono so ye mankrado ankasa okay mate na wa hey nkabo hemia ena nkabo mu hene ena akwamuhimia su di achi oreba okay ese huna abusafo ya da masisi sabri ni ya opanyin no akyere yen no people asi di kro you people asi di kro mankrado mare himia ena fe mankrado himia kasa nso awo ono ena ye hunu no yo enti mankrado himia awo pempim ono ena ye hunu no enti se ono achi no de na kire se mankrado hin na kasa ena ebedi achi enti sabri ni ye hunu eye awo pempim ono ena wo ba Adukrom oye mankrado no ne himia ne ho feye awo pempim wo efe ne ho efe pa yo di ohimia na edi asaw no ohimia ana odi asaw no sa afi Nifa Odwira no aye krabehwe yabekosua akoyani yo enti nkabom hene ane nkabom himia nso ena muhu no afi yo enti ni nyina na yegusu a won aye ni mo ndi no eno no mo fa nchen ye bebisa aja bacho ohini beni adumanduru of Adukrom ono no ni dibia no den no ye bacho oni krowura kro no ye ne dia ona da kro na no ni di na da kro no so na ensusuru ben na da ono ene mankrado no intem ona akoya aja Sala meti akano. Oh, yadasi. Enti nana adumenu wachira ono eye krono eja. Yo, ono ye krono eja. Na mankrado so de ono na ohwe krono so se ohini eni ho a sa pepepe. Yo, afi de no kwasem. Enye asem ketwa ko go yie pa. Yo, yeah, afi de no hunu dan. Afi de asro da bia afi Odwira I have there. Akoso, Nipa, etu okoso, Adukrom I the year, Ubiamba Adukrom. Okay, yeah, that's it. Yo, not to be na yene won ekasa na yechumbe mankrado. Yo, enti mankrado. You know this. Now Makrado ena ono su di asawi na oje abon su di nechi it is the Makrado pepe na oje abon so edi nechi pepe kama oh efe na osha na ura bi so efra yura vita edi enim na yenim se oye asofu ni bia eno de akiri ye bebisa empanyi yo sina
na me di kan no afi Nifa Odwira no aye kra be hwe yehu bi da ifisha bebre ni yehu bi da na yekoso akoye ni mu no meka abakosem kakra efa Odwira yabeka Akuapem Odwira na yaka Adukrom Odwira ne yaka no Nifa yare no Nifa Odwira no yabeka ho abakosem kakra yo engineer you biani say Akuapem ba ya baako na yabeka bom na yedwuma bia yedi no ebe ye kra behwe mpanyin se prai wo hoi uyi baako a ebu na se wo ka bom a emu na ebedu mpo a nibu ayebu na ayeden papa yeguso awo Nifa Odwira no asenam se e wo se nana no mo etumi hihye wo ho yie no na yeri hu no e wo ne ya odi anim ne ya oba ne ya keka ho ne no yem se nana no mo hwe na won aye no eyi de efe Akuapem sana medi kan no na empanyin ba hihye wo ho ne a odi kan ne a odi ho ansa empanyin kra di kan akase ahenfu chini no ebi di biaji ahenfu chini no ebi di biaji aha kama afi nyasam ketwa wa ha nyasam ketwa bra eyinyina na obi ebebi sese na asene den yo na medical kese meka abakosem kakra afi anase Odwira a yetwa wo Akuapem na maka abakosem a eno so efa ne Nifa Odwira a kan na ye kan Adukrom Odwira na abaye Nifa Odwira na yebeka ho asem na wo hwe mranti ene won ahofa batakari a wodidi ahemfu anim a na eye akonde eye bribia eye hu pa no na me pese ye highlight kakra na nipa be bisa ho nsem se na yi de asene den Odwira a yetwa wo Akuapem ha no eye okumade na wo kese bibi ye okumade a na asene se eye bibi a wo fa no anibre so wonyai wo okum kan no na eye okum ena wodi di nipa bi so okun na wodi nya biribi na emri bi bai okun kesi bi epue ma Akuapem Kobi na saa okun no 1826 eno ena mpanyin kano akatamanso sa no wakan sa na eno no broni kano wo enti de akatamanso wo no a yen befo kano akatamanso sa no enumu ena nanado dankwa odi kan enya okumade na onya Odwira na enu echi no efrihia aduanan echi ena okufufuru bi nso ebai eno nso Akuapem Kobi
na emu abasobode na ma Adukrom fo nso aye Nifa etuminya Odwira etwai yo ezi enyame wonwa kra se mpanyi atumi ahyehye na won aye afi Odwira kese se ano kwaze mafi di eye kra behwe afi afashe eye kra behwe ebisi da se wo hwedom na wo hwe se na nanom ahemfo nanom ahemia na won afa wo ho enya sam ketwa eno ne akase ofie TV de ye beso mo sompa abribia eba na mane ne amamra na wanya ahotoso ne arehyiemu se ye ndim hoamo yeguso wo Adukrom eyi eye 2024 Nifa Odwira Festival Grand Deba yo enti abusu afo sabri ni ayehwe na yehwe abonse enti abonse himia wo hwe ono ontena apakan mu abonse himia ontena apakan mu ne otimo no ene na wo friend sekum ono otena sekum so na enum na wo hwa wafa no ho fefe no yo ontena himia ho ayefe papa na himia ho ayefe nechi nso na ne hene nso edi nechi na tani akanfo yeye ni amano mpempi no woma opanyin no di achi enti ohimia no bedi kan aba sa ohimia no ba asa na ohene no nso edi achi na ye wo ahimia ne ahemfu bi a wo no won fro soro na ya na wonam enti won bedi kan na won anam na won so a wo fro soro no atu aso enti wo hwese ne aha na nanom ahemia so na aba wo ho pepepa won obedi kan anampom edi won panyin no anim na abe wokotena sia na won panyin nso aba sana akanfo na akamem bi no woye no yo sana woye no ne Chum say amani na mamre de ye ndim hoamo makado himia wo hwe akan yen structure na se ukura makado dibia na wo yobi a wo mu edu esan se ohini ni wo pe wo na wo hwe achi ohini ni ho a wo na wo hwe achi enti tumi enim de ene obu a wade ma ohini no wo so wade ba ma ho na ohimia yehunu eye awo pampim ono ne makrado himia se wo ba Adukrom enti Nifa Division no onyina so ka wo hubo mu a won makrado himia ena yehunu na oyobia dabia na nimu yesrew na nimu eyesrew na nije oyobia na nije pa o hwe oti apakan mu na odi asawa na niti ono so owodom papa mebu no endi ne ho agwori na se na medi kankai no ha no aye akanfu mu no se unya ho hemia pe na ne odi ho ya ne hene nti se makado hemia ni a na nechi no ne hene na eba nechi no ne hene na eba yo makado hemia ewo pampim ena yehunu no makado hemia
awo pampim no kwasem ne ho ye fe ye papa mankrado himia awo pampim you ena yehuno no sa na afi ya ye ne se ye mama mesi bibia ye mama wa hunya ekosu nyina ye mama mo hunya ekosu nyina enti sana medi kan no se unya hu ohene no pe na wahu oheme a na wahu ohene no enti oheme na nya twam no na chese oheme no so na eba no makado ohene na kasa na yehu no okura tumi makado dibiano enye bribi ketwa okura tumi Ojabo ena wafro ne sekom no na oye Akuawi chidom hene na obisa oba Adukrom a yewo clans no ahoro enti Akuawi clan no makrado no chidom ena muhunu no ojabo ankasa you ono ni na chipe na abonse enso eretua so na chipe yeko na abonse eretua so enti obasha abonse himia bedikan se abonse himia ebape na ne hene so edi so yo enti abonse himia ono na sabri mohwe no ne hene so aye klaro fefe ewo na achi ne bako aye kakra abonse enso efratumi se oba Nifa Division a aye Nifa Division no se ufi Adukrom a ore san a wukọ somenya no obeto asese so na asese so enchemu Nifa so na abonse aye one of the oldest and ancient towns na wo be settle ewo Akuapem mu wo ba ya cheye papa na wo hwe Akuapem han so na wo ka won won sase a na abonse wo ensase na abakosem kra kire ense woni abo ense no eya asase no na abo no chese owo enti wo kan bomu a na ahwe te se wo won sase enti abonse asekire na na mede ama wo no abonse wo won sase ampanso ya akoho akohwe na wo won sase abonse ewo ensase wahimia na sabri yehunu no ohimia ni din ede nana abna akonyo the third otoso abiesa ewo abonse yo na nana himia bedi ade no emse fisha be yahini ba kuma ni afia muni yo mben yesaka opanyi bi fi abonse na ye ne betwetwe komo kakra ni nua pe ne abonse himia enti opanyi na wudi ni den go frame opanyi kwabena ope yo mi fi abonse na use wunua pe ne abonse himia mi nua pe machiriba na abonse himia okay what can abonse asene den o abonse no nature asia ne se amobose chese wo nsase wo wade amobose abonse sa na se kire den okay na chese nyame kan no ne kwan anen wo nsase ampanso mo nsase ye wo nsase papa atwam akoka late na bohye ya ne somenya na bohye ya ne prade na bohye ti nsase ne motre papa yiye okay yeah wo hwe ba bi abonse wo na wo kese won ne somenya na bohye won ne late na bohye na chese abonse
ewo ensase benya mre ne yakoho na celebrate de ye kan afahye hu asem eyi ne afie di kan a munyina maka bom se nifa okre nifa kafo ti abonse na kafo e ma okre no yo abonse oba Nifa Division na abonse na ye kafo e wo Nifa Division no okay sa pepepe okay na afidi de moye ne se e Nifa Odwira afidi hu ne dan afidi de e sonko kra e se afi afia yeti ye hu fi ye nyina ne ekopon ye nkabom de na so afi ne afia okre district ni nyina no wori ka won ho abom atwa Odwira no amana ye fe na afidi na sonko papa yi na sa afidi wo hwe se betum de nkabom bi aba betum de mpeja bi aba division ni ma ye Nifa Division ye pa esan se sa de wa ye e de nkabom be ba kese papa enti aye fe se afi o ma ye ne sa e se first no na yi on the sign Adukrom fo ne ko atwa wonde but se de okre no aka ho abom a se ye ya e ba de nkabom be bre okre district ni na okay abusuafo ne aya no nkofo ne wo twitwam aya afahye nti ana mo de akyeye ye hwe yanko nana enso na already asaw ewo na bakan mu no abonse hene nana kantanka ofori kantanka kachechie onse ya the third onu so to se biesa so to se biesa onu ne yin anya to so biesa na wo hwe nana bedi ade bisha be ya hene already afidu ni 10 years afidu mu pepe ni ana ne hemi anu so ni first anniversary ni okay ordinary bedi ade nti wo hwe nana eyi ne afie di kan wa prosoro wa ha na bato se eyi ne afie di kan nana aprosoro wa bakan mu wa okremansi afie di kan esa no maso sama ebe bye na jafe na okware yin ba e no obeka ye nyina bom e di afide asubei aba odisai ekropon na Nifa Division na amanta ni nyina asubei aba sa ya na so beyin yo enti abekoso na ya famu na wote na obeyin ne kan na na asafo okatachie safo kantanka no eyi ne afie di kan a wafrosoro ewa ha se wada apakan mu ewo Nifa Division Adukrom Odwira eyi ne afia edikan na osusu se saa esisei ede nkabom kese pa betumi aba ebetumi so ede mpeja aba se ne se we ni first time Nifa man nyina atumi aka won ho abom na wade afahye ba ko asi won ani so se obeka won ho abom aye no Nifa Odwira kan no na eye Adukrom nti se Adukrom fo atwa wonde a na asese so aye wonde na ebiri wa aye wonde sa na afide won nyina aye wonde de nanso won asan aka abom na won aye no Nifa Odwira ezo hwa aye krabehwe pa na migusu a meka abakosem kakra ede afa Odwira ne ho meka ise Odwira no before 1826 na yeni bibia ofre no Odwira ewo Akuapem mu na kan no Odwira mbaye no na yenu anom gwanfo chirepon eye okre no eye ohum ene eba afahye ena na wodi na ekoba ise Akuapem ko kukonya okumade 1826 na adoda ko a odi kan ibre na okonya Odwira ba Akuapem mu nti ekoba ise Akuapem so betwa Odwira enunti na Odwira aya na Akuapem hini etwa no ofre no Akuapem Odwira esane se koye Odwira na Akuapem nyina japade a won akonya wo okum ena na wo showcase na enumu ena 40 years after okufufuru bi so bai e wona na kwadade breso na sa okuno e ma Akuapem nya entam kese na sa entam no yabekata so na emom enumu abasobo de enema ne Nifa etwa Odwira enumu abasobode enema Nifa twa Odwira na abasobode no yabeka ho asem sanse kan no na Akuapem hene pe na owo okra Akuapem hene pe na
na owo adonwa na otwodwira na ekobai se okuni mu no saa okunu ye anglosa yo the Sokode war na okuni mu no nifafo edi merimasem bi odi merimasem na saa merimasem no ena ekobai se Akuapem yes obebo nifa abaso bode no na ma nifa tumi twa odwira na kan no ni baabi a ye gina ye Adukrom no wotwa wondenko eye Adukrom odwira afi de ankoba ne sa afi nkabom wo ho na nanom nyina ka won ho abom ere twa nifa odwira wo hwa afi di eye soronko na aye krabehwe ebi insida na nanom ayefu bebre wo ho afi ene afia won adikan afrosoro na yino eya na eye ahonwaho a ema na nanom bebre se won so sempanyin hia se na wo refre oman ni mu mpanyin a wode won so kan impo ema wotumi efrosoro Thank you.